so wa wani tua nya support TV de amamre ne amane na ye kirewo se de be ya ubehunu se de ni nyina esitie se de tie no ene se mpanyi se so ma review krom hina ben a o yira dwabo ase ene me do be pie Trede ahemfie ene ne nana Adwubi Kete otoso miensa odampamu a ye behwe ne yakra na chi kra nana Adwubi Kete eye Hemaa pon a owo kontre fekuo mu ne ba ne nana Nuben sra otoso miensa ene Tredehene ene nana dampam nananom aya amane ne amamre bia wo se ye no anopa o makosa ba ya ba betena se ababia amu no so ama adofo ne agyamfo so hwe agyam ye nana Adwubi Kete ne ba ne nana Nuben sra ono ana tetemre mu no okumbo mori twa ne ti di ko kire yewura santehene ema yewura ebo na baso nana Adwubi Kete toso miensa anyo Hemaa wa sentini se ne ba ne okofo a wabin wonuromu no wabin wasra dwuma mu nti ye frɛ no Nuben sra nana Adwubi Kete ene ye hwɛ ne akra na chi kra dwumadi owo mu nyina no nananom ebekire nananom so ebehwɛ na nyansapo de ni nyina bebrɛwo midia ne nanadom fagye abo ye Trede ba mu hene na ekasa yi me na nananom ya adom na bibia chiboa me kwa akɔpɛ nana krabe nti me dwumadie no ano ɔden nti me kire na ma kire mu sɛ de etie ne sɛ yetumra ne akire sie nti me kire na ma kire mu sɛ nyansapo de mane na hɔ a na hɔ na behu amamre ne amane medas Otumfo abrempon emprempren wonyina tenase ene wohina adofo nyina baba bema no hyeden ene yakọ ene nana Nuben sra na Tredehene won ena adofo nyina baba bema no hyeden na omama no yakọ ene sei ne Hemaa ene ne bokọ ekurei enti ene nana Nuben sra nani abrepa adrewo ahye no so
For Utum for Abibirem Pong and Prepare Wanyana Tanase. And Wahina Adolfoina Abibirem Trede and Yako and Nana Nuben Sra Tredehene one and Adolfoina Abibirem Trede now Omaman Yako and say Hemaa and Oko a cray and Nanuben Sra Naniabrepa Abrawo Ashan so. Na sanso ena ono akasa nenua nana kofi ejei na yeka pechi number 2 ehene amamlem nenua eno no nana kofi ejei ene nana owaha ono so watranse adofo ne ajamfo e man Trede amano Yakob na de otoso eye ahafo Kenya se number 2 eman Hemaa and then Naima so Atrasia, ono so wa eje enchia, ono nechi ena nana sawansan apau abebio na ye ka kwabre Hemaa ehene kwabre Hemaa ehene nana apau sawansan abebio kwabre Hemaa ehene enono na ye ka kuna nana kunadu yiadom Nana kunadu yadom kumenin ono so eye kuna ehene na ye ba kokoso ehene ewaha nana kwakudua ono ena ye kokoso ehene na ye to eko na kuna ehene nansa bonkum so a na ye ko otumfo asampon ehene otumfo asampon ehene ono so ewaha barma okwawia sai kajo barma okwawia sai kajo ono ena ye otumfo mamensen ehene sanso ena namponsem otumfo ese enono ono ena ye abrankase nyamiani ehene ene nananso owaha sanso ena kumase domiabra ehene nana kusi obodum ono oye kumase domiabra ehene sanso ena fumeswa ehene ono so ewaha bafo kwan kusi ono ena ye otumfo ankobia ehene sabre bafo kwan kusi owaha sanso na okofo wade ono ye wade edumakase ehene wade edumakase ehene nananso ewaha sanso ena nana osei kofi saben akrofrom ehene nana osei kofi sabre nananso ewaha sanso ena edmenya ehene eni ejei nana eni ejei onaye
edmenya ehene eye womase ehene ene nana ene agye ono so ewa ha nana no abrempon otumfo abrempon ko a ewa ha adawomase ehene no nyina ewa ha bafo foso chichi akwa otumfo ananta ehene ene onyina baba bewo wonyina baba bewo yama nana no nyina akwaba ema mo ne yopa na Adwubi Kete eda nana no nyina ase